Seye, Osofojanye Bema seye, Otwananta na yebise bisano. Orinti preku ati ebunti akono, atuti abuti akonfine. Osofojanye awatopia wonkojo mona me freno. Yedu echieli sembe kuya saya yesrono. Sawa unokwadi akono preku wakwa na me freno. Nana sewa wedi ba waseno no aya kasia kwa kaya mu kwa ni ku sugyo nana wohimo nana sai wohimo nana ne yimi amuru go amuru no nana de sheda asie no nana breshi ayi ni babo nyanko so mo ba asase alagun adishimama me mamu atrase e de ba Hamburg ahimfie otumpo se tu abebi okotoko hene wona ati sikadwa so na asisi okrawire nu obrawire mu maso asantimadu pon esemu se jata ose tu nyankese ose tutu awufuru onyina sayase wonu aya homa sanko a wosa kwantimpo mu ye de akumabo mu anu age amene ye huri trawa nu ayi ahwe ye kotofo asenso anu aboye mfe na no se tu nyankese na wade hia ya kiawo aburu na nanmu ahimfo amu wo ma ganem na nanmu ahimanum efri atifi ekosi anafo efri epoye ekopuma toye na nanom mikia obi biara e de ba Hamburg adwuma die so adehimama mutie me mensemu a mekai ene eye abokosemu a efa ekwanya ne ye nananom asanteman empanimfo ekosa meka esa na kirese kwanya omufa so ekon na mekase mu no ya na mempese brofu befem efise brofu mu odu enintimite brofu odu na ama mitum nika kokro bi afrense brofu odu na miduru ho no mekai hunu se brofu mu odu ntimi nkanti mekase mekotwi kase mekotwi eda bekoduru kotwi na nso miduru kotwi no mehunu se asamo a mekan ni abakosemo a mekirekire anya dia meponda ewo mampon eninti maboboa abokosemo ano ede bre etiefo ewo aboabo eninti obi anya so na ontie me ansana titimo no mamu no asanteman na omu bekokon no na nanan mo ahemfo omuhia no omusuesu adwene efa kwan omu befa so a omu bekokon na akon ya na omu kon kane no eniema ndesisi a ema won mo kokon ne se ebia na oman bi adi won bone anase waye bibi atia won ne ba ne se ya na nan mo ahimfo ewa asantemam omo nyina kohia ewo otumfu ahimfie na wo mo suesu adwen kwan yo mbefa so a omo bekọ ekon no nansana omo bekọ kon no nso otumfu osuma me yakobo na manhini nyina amane ese asem sei ena esie eninti musumu ni mumpanimfo nhia na munso asu amfadwen na muwie a nananmo ahemfo yehia na obi ade ne te abetudwa nananmo ehia won mu kromfo na omo kasa wie a omo atua na mon akokumase sabre kumase ahemfie na ni babia na ye frene menhia no na mom abakosam kirense ne wo kumase adum baby akane no omu wo kumase home store no saa bia ho ene na ahimfie no esie binso kase pampaso na mum pampaso de na ye nkonwafie so baby nananum ekora wonmo nkonwa sei ene nete eniti so omu kohia ahimfie a omu suesu adwene ekwan omu befa so a omu bekọ ekon no ne so omu ne omu nyina ahia wie na omugitum se enipa ana oman a ye no omu kokon omu adi abro eniti ye wose ye kokon a omu nkan kire nipa kro se ye no ba beku sese yiu ehodo anu na omu akwakohia nanan mahimfu na fe omu de ekon no ahyehye oman no mpanimfo bi a omu na hwe ema ahonhoma wo omanum no esori egina kumase de ne dia bema kumase nsuma nkora he
saa na kumawu ede bema kumawu sumankwa ahin oma bia mampod ne de bema ehon sumankwa ahin na omo hwehwem ahwe se yekokon na edinkunimdie ebeba anase ekwan ben ne yemfa so bia ne musudie bi wo ho a na omo ayi musuo baabi a wose ekokum nwai epata baabi a wose ye bofo ne ye gu moja baabi a ye gu nsa ene ade nyina no wonmu ye ni nyina ewie na fei omu hwie a na afei na ato se saa nete dia ene ekwan a ye befa so a ye bekokon no kanetete no a na kwasi broni maaye no na nananom de ema ene na ekokon meka ma ndua abapuro wakese akese no na omo de kokon eniti so okọ asantimam na ye bom fontomfrom a wo mutimi sesam fontomfrom no ni sum ubonwu se yesi wedia ye boma ubon se mante ni maba wa esa no mu huri tempenten ekire se ye kokono no yesi ye boma saa bre no omo de ma ene ne ekokon na kwasi broni ba ye na omo di atuo kono se nananom ehia wie a na fe no omo abomodin ase omo besoma mpanimfo no omo akọ baabi akwasi broni na asanteman edigwa eye Dutch meka Dutch a ene Holland abrofo ho ene na asanteman eto won mu atuo ene wo mo akorabo meka atuduro ni aboba no nyina omo koto na sabre na atuduro no omo to a na omo fra na nkwadum eninti si ye beto nkwadum aduasa ye beto nkwadum aduenum dudu o omo pe no na omo akoto na fe wo mo asa to atuo aka ho na omo ato atuo aboba sabre na atuo aboba na omo to na enya ni nnade na wo ahyemu a woto ya na ato ni bi dabi eye dade ntien bi na omo ababuru atwitwa ne nkete na omo de agu atuo num de atuduru aka ho nato ebi wo kora omo de anwea egu so ansana omo de bibia friend say hwesa aka ho hwesa no so dua bi a de friend say osofo okosanti akimem omo friend no foto ye bro ne abra na ye mremremre ne kaja na de na etuo no ato asantema be ye di we hu nyina adwuma na wo omo no beko no kra ye mo wa mane unsu nim ho hwe se wono mo ba beko na so omo bua omo hu awia afei enanananom ebesoma se monko kuro na ye no omo kokunam kan kirom se ye no mo anyako tie ne mo ba beko na sabre no wono a ye sire omo no ye from se sumakosiefo yesuma omo amomo akoka akire oman no na wono a yesuma omo a wo ka sumakosiefo ho no ya na okiame baako eka ho ena obi a ono so woni de ne dia ne se de bia no obosu bietiri fo de bia behunu ni osu kuro ne hwehwe mu ade otabo su bietire no na ye de waka ho ansana yasan ede obi a ono no woye abrafo enimu baako aka ho se mo miensa mo nkoi na mo konkosi kuro na ede yanima na wo man na wo ha ne se ye ne wo mo anyeko enti ye ne wo mo babeko na se omo kwa na se oman na ye omo no omo beko no omo gitum se yaso ye ne mo beko a ne omo ni se ne otabo su getire na on de bia no wo su no ye de no eyi musu okuru mi kunu na fei okiame a oka ho no so mo atwa ne nsaten baako afiri so ba ne se ya na kire se samusimu ne ye ko a ye so ya boa ye ho ye ne mo beko sei ena na kane no etie eniti ansa no obi asanteman no obi beko no na asanteman onim nia oye eninti woye die untimi nini so enkonim na base wo mo yesuma wo mo kobo amane no omo ba nese yakum baako yetwa baako nso ensaten a na kiese ko no kuro na ye no omo kokono omo agia tum se omo ne ye beko eba ne saa pa na ohene no ana santehene wabɔ modin afre empanimfo
amai to no ahemfo ni nyina na omo ahia no de ato omo anim sei na nkrofo asuma omo koye no asie etizese no ye ne den ebreben na wosi yitusa ebreben na wose ye boa ye ho na ye de ko nese omo ye omo adwen se omo ne saa nipa kro no ebekon de a ene de be ne se otuma amanto no se obia ne ne trenkumya enkosi nkumya na monhwe kwan ya ye befa so a ye betu saa asado na obia mfa na adwen emreme eniti ebasa metan na nan matrankumya omo so kokohia mu a wonmo a ye de to omo anim so omo ni hu dwuma no wonom ne adontenfo me ka adonten a womo ne ayifo mesre mo nya adonten eno ne twafo akumya twafo yi ena omo ne twasa omo ni nkwan ye befa so a ye bekokon no ne twafo hin so ohia oni kontire ene akwam omo ahia na omo aka enti akwamu mu no ye benya gyasefo nso aka ho na oba asantimemu a twafo hin ni dwuma wodie nse oni ne twasa ekyesa ha ne befa aha ne befa wono ne de no ena kontire nso wono ne ekunti odboa ni domo no kwanya omo nso befa so omo nsa omo achi enko enwuni nkuguo akwamu nso ye wonmo a omo ye akofo na omo ta akiri ena gyase eno nso kwasi broni akire se gyase hene nso no wono ena ka kwasi broni be friend se organizer on ne boaboa edomo ano eniti baabi a ebeko bia no sa enetie etiefo memam so ye besai atoa so atiefo memam akwaba edi badwumadie so wodmo omo asomasene emamedi dwuma edi ebremu no eye Hampark Hotel me ka Hampark Hotel a na me ka hotel wanwaso bi a yasini kumase brono a friend said denchemo so wodmo humfoni ene dam nsani faso yi sa wo ye awarefo anase edwumakuo bi na mo pe baabi akwa akogi mu ani a eno ane se odu ani bekire Hampark Hotel wo mo bo no so ewo fom koho ne kokogi wani ne nipa nso o me sa na baabi fo eka no me mbokure ni din ebiem J.A. Barney and Company Limited. Meka J.A. Barney and Company Limited eye adwumakuo bi a omudwumadi a omudie nso omoton ensemra eni nura ye disiesie fie ma fie ye hwenhwenhwem ne fie tie se wasi hotel wasi wawu fie se ye mall se ye hospital na wo pese usiesie ho eme ho tede ene na mekamfo J.A. Barney and Company Limited o moduro bi a friend say 20 Barney disinfection. So this is if ya isonkronsu emwawa nkakape sakasaka no mi adi nyina ebintimi ma fie da na mefie ho nso te na ho ye hwam na abehu se wasi fie na wanya baabi nso ada ama osumwadwo hwehwe J.A. Barney and Company Limited de kira kwai nne wo mu nidwa na ebeboa wo pa etiefo nia na mekan bidru se nananom ekosana yema twafo hene asote na wono so de ato konti ene akwam na omudi gyase aka ho no mo abo ho po ansa na omudi akoto adonten anim na adonten no me kire se adonten hene no oman no ekuro na ankasa na adonten no ene oman hene no nemom oman hene ne ho no osese hina ye friends adonten na kye so ne bebo oman hene no ho eban eninti ene ma yenya adonten hene no nti so kwa santimemu a enke ye ka donten na ankasa eno ane otumfo osante hene nenso ye sese adonten hene eka ho se ono na bebo dom o mo betre tre se de beya obi entimi nguram emekum ohenkase ensan se yekum ohenkase ne pe ekon no yedu sunkunim enuti se omubua saa niema nyina no wi a afei na nan mahimfo
ebeboaboa edom anu ayi mema kwantira nwam a omunim ko ano na omo abo omo anu a yede omo bekosa na nsa na omo do omo bekokon no nso no omudi ka yi marima ni bi ene mali bi se mode yemfa mo nkokon da mo ntene fie na mudwuma mu bedie ni se mo na mo beye kuya mo beye mfuo se de beye a ye kokon ne ba ekom entinsi kuremu se de ekosa ba yaki enye basa eti omo eyi enipa esi wosa ebiem ombema akofuo ni bi akafie omo de kwasi buroni besia omo ye standby omo de omo taakire omo nko ekun ni bi eti so omo tese fa benkum ananifa ena ehwadwiri a na kwa omo de omo atu ene omo akode adu afa ho na omo akoboa wonu mo na ekun no omo edi nkunim na saa kun ya omo ko ekun ni nyina no nso no ansana omo beko no omo betu atene a afa wo hine no edi na kufuo no ebeko na omo akodwa wo mu enuro se de beya omo benya akukuduro na omo timbi akogira akono nyese ene masemi ya wo ya na akoda bi kanetete na omo nye ne sa eniti eni kwai se omo gina ema yetimi kum oman hene nti obia bo modin ase obebo modin ase obegina pintin ne bansa atwafo hene ene ne memei ene ne mranti omo ne bebo kwan atoa yemfa ha ni enkem besa miensa wemfa ha ni enyi kwan tututum ni enkopie baabi a enkrofo no so omo akekere omo dom no eti eba ne saa no omo aginya saa wie a twafo hin wosa soma enipakuo bi ema omo kotete kuro nu no omo tietie omo nsem nanso omo akoya hoho omo si kuro nu mu akoyi omo ho animu a yebekum omo nti no omo ya na omo gina kuro ni kotia enwuram ansenwa saa eno ye from se enwura kwaafo ye ka enwura kwa omo ye nipa bi a ogina ho a wode eniema kikire no ho saa no yatiti enua enkakama ni enwura ahyehya nti ogina ho abeka se dua ne gina ho enti wutwamu a unhu kura se onipa desani ne gina ho enti nsemu a mo ka ni nyina omote ena omo akobo omo ahina mania na se ahemfu mpanifo na mania se sei ebia omo fa benku anani fanti mo so mie mfa nhia wo ebiem saa enwura kwafuei omo se nana tepahin kra eba mo behu se obi ye de bode ya ha ya hyehye ne saa nti saa de no obutu baabi a wohunu kra beka se bode bi ne atwa to enso no odasani enihim na abokosam kire se osantehene nana kwakudua odika penso enwura kwafuei bi omuko gina akwa ho ama kwasi buroni betwa mu omu ahuom ena omo fa kire nwa abebo asantehene amane se nkrofo ni nam benkum enti wo mo de enhoma ekososo enuam dotom ena omo akote baabi etite dukuro echi etu omo twa enha ayina ahoma na doto no wo so na kwasi buroni dane atuogu doto no so nanso oye ne saa na asanteman enye omo kra na no wonku utu atuo ni gu eti wo mo atuo ni sa na omo poma boba na ahwa agbogu ansa asante ada ne tuo ne gu omo so eniti omo woso a kwasi buroni tu ni tuo bi sa abre ese eye bombu bi efre ne canon ekohwi ba bi adima ya obi engu ema nana kwakudua kan say the white man brings his canoe to the bush but the bush was stronger than the canoe asekire no kwanya nana no fa so de kon no eti wanhwe yi a asanteman no okun anka se wo be wo mo boa wo mu be ebedi wo so eti twafo yin wo soma enwura kwafo kwa na afei omo bebo amane a afei na omo de ekon no ekosi ani na ekon no omo kwa omo kem ama wo omo di kan no eye twafo akonwa eye twafo hin won ne dom ena eko na o edeko esa nanim twafo yin firi ho a kontreni akom ene toaso na konti hine no aye wasante hine konti no ono so na befa konti hine a omo akeka no bi aka no ho na omo adi esa nanim adi twafo hin aki
konti hene no asante de no eye bantema eye kumase bantema hene na ye konti hene na nakire no asafo hene ono nso ene akwam ono atoa so na omo ka ho nie ye community ni yie no bi wo ho no mo a wonte asante abokwase mu asinti won ka no wo ogi akinyi akomufuo no omo ni wanki meka wanki a asante akim wanki bekem bompata manson kwanta na asankare omo ka akwamu hin abusu ayeku fekuo no ho nemom de oda fekuo na no no oni kumase asafo hene afei yakọ konti hine ndo oda omo ano aye kumase bantema na wonu omu didi su enkureni ni asantima kontire no aye dua yankwanta yamfo bana monhwe baabi abana wo eso waka kontire akomia no ho nti woti ho na se wonti bibiase na se otumfo okoba na se okosi hina onyemfomso tie abakosem ni yie ne kohwehwem ubanwu se bana eka kontire fekuo no ho afei emem awia dumase brekum hwidiem denyase ena drobo mohwe baabi adrobo nso wo brekum wei omunyina aka asanteman kontire akomia no ho eti kontire fekuo no asanteman de sade etire kosi ye no no afei ye kɔ benkum a benkum ne ye asunya hin na da benkum na no kumawu amoafo ena kwaaman meka kwaaman ya sekire kwaaman wonu ena da benkum fekuo na no adonten se adonten na ne otumfuo na ankasa nanso wonu omobobɔ ne ho ban ya ma obi kura nya kwai emewura baabi owo no adonten fekuo no eye nkranza asubua agona ena asaman wonu ne adonten na ebobɔ ne ho ban na emom kumasi traditional council transo a adonten hene no woni aduaben ehene afei ye ko jase fekuo no nso a jase de no eye akurodie tepa jadem nana bafo apreku ekurom ti nana bafo apreku ehwo no odi hina oya eye ehinkase ewo kurom a oya adonten hene eti nkuro ne ye tepa jadem tanoboase tanoso we nyina ewo bunumem boyem ofuman tuobodom ne hida wo bunumem ana agogo akire nsu a Kenya ase no mawai Kenya ase no betu obogu ena nsoko nso wo bunumem wei akire se asante enye de yehunu ni se ni yehunu nenne na amafo momma yenka abokosem no nkire mu na se wutie a womfa nya dwumenti de ohini bi tokrom baabi eka no eno na wutie na wo de se abokosem enye saa endetie afei yewo oyuko afuo so a omuka fekuo no na mmom ya dihibusua ema asanteman nanso omukosa ni bi wonmu ni dwaben kokofu bekwai ene dade ase ukọ nifa fam so a nifa no aye mampon hene ene da nifafo na no afei yebenya beposo asokore adankrenya adweso ofenso ena adanse nemom se mampon hene so otumfo ni ho a mampon hene ko gina na nam so otumfo ni nti eba ne saa na se mampon hene gina mu ma otumfo a de okosi na nan ewo nifafam no ono so ne adanse hene sei ena etie na yensan kwai afei aka kidom na medie na abawiye kidomfo no nso no akempem hene ene da omo ano ne kidom no dodo na ye ohina otia banya so no ne ma ebi ene ye kidom eninti na akempem hene se mo beka ye atiefo akempem hene ananse ya wonya ne baabi koye na ne papa owo no pa eni nana opokuare a otoso mienu a owu ya na na osedutu abibi okotoko hina otia konwa so ebaye no
ne papa ene re ha chempem sei ene tie afei acha chidomfo no wonu amoka ho ye goso mpasa so no mawai kukuom sampa afei mu amote ho a utumfo asi hene ewo sampa mo gi ho akia mo ye niema a emfata no mamu mfamu me mahimfu bi a omoye moto amu ahimfu ni hu na mo ahwe yi a mo ahinie no mo se ni sanse ohinkro na wo kasa asem no so no na ono no wonte ne ho ase no na onimo abokosem me nka nkwa kiri bia me ka na nadom ahene se ye besi otumfo asi sampa hene na nadom ahene so wompene etimi busa dom ahene se sampa ewo bunumam nti wo ka se asante no ane babia ene ye wasante region ne dia ene na me ka madom ahene atiase se ono nso nka ne ontwe ne ho mfiri kura ye frɛ ne boma efise boma enso wo ahafo region senka ho nye bono so timi ka se boma ye o ekuro dia ene otumfo nso sampa ni kuru enti mo ka wanuntum na munyai entitimu no abokosem ene niema ekoso nyina no emfa edinkoso da eba modie na wode ba no edinchichimu ene eba obi nim donku a ade beke so entina nadom ahene ahanso no ya no hwe ni ye enkuro no maka mese achampemene na daki domfo no goso mpasaso kukuom sampa japekrum muhwe babia no so wo afi nsoko eno so wo bunumam ena sei kwa omu nyina kidom eka asanteman ho eti nananom a maka omu nkura nyina no sa asanteman kosa kane na kidomfo yi ena bedo ebedi akiri nifafo makire mampon nom uko benkum so a eye asuminya kumawu womo eso ene wo ho afei animu no ye wo twafo ye wo jase ye wo kontre ye wo akwam omu nyina di animu enti ebeye den paase bonne kotoko hini hia anase oni asantema ekosa ubedi nkunimu me kam obi atiase se ye nananom ekwan omo fa so a omo de kekire asantema ya na omo de kosa no kwasi broni ebesua bebre efiri ho eninti nanse bi mi ko mitie broni bi asem a wo ka oye English ni British ni ana ba konso ya American ni omo ka ne se sa ansane abagi watum se uye sogani no na gise wasua asante ho abokosem kwan ya ye nananom efa so ede koye efise asanteman de oduma kuma de dum wo mu no uye ho hwia enye yie ene asante ya asante efri titibesi na nefri de oduma kuma ede dum wo mu sa wode ekon hia wo mu a osi yenim ko yenim adwane asekire no wodi afa benkum no do be wanse bi nso afa nifa de abehia wo wodi afa nimu no do be wanse bi firi akire ne de aba wokoye nki na se wo kase kuro no wukom so a obekọ no na ankobia ete ho ne nienti a nananom kosa manfa ankobia dia mam ni se ekon no ankobia hene eya onkoko ni bi enti se ye che adwapade se nsase a ankobia hene ya na ne nsase no isa na omo a omo won nsase paa no ene wonum a omo kosa no ebi sei ena asante abokosem a efase de nananom ekosa a omusi etusa no eno no nia mesra woni se efri na ekoi obe subscribe ye wo YouTube no a like na de comments aba nia wonti ase bia no de fabra bebisa ye bekire omu na afenso no bomodin ase obe share ama onwonku bi anya bia atie fi se abokosem no ye ntoto nase mumye ento amamre ne abakosem na entontwene ne bedrum ne bi no ye nipa na ye nananum digae ne ya nhwe yi a na ya yera no enuti na hamburg ahimfie ye se ya bokosem ne de ye nsesemu de ye papa no ene de asipen no eno an ye de bebremu afei wo ye dwumakuo bi na apese ye bo dwumadi ho dawuro mawa bomodian ne frɛ ye wo ya homatrofo ye guguase na afei no ene ye mpanimfo enkasa na beye hu edwuma nso amam nipa
ohwe ekintin fidie ma mu hu me akasa fidie so fefefe ono ani me producer osaye me director freno odisika abrante papa bi nana eko ba gesisi mprimu ba bia wo bia odehiprekon mekiaw na machia okogi ama ko fifrem pon paso a asante hina wo Hamburg bretu ba kirikashire ekyam ene ekwie de hye amani amponkyerefo a yedi atuduro ni akorabo gigi ne tata mprensa dakoro na dawrumenti eni anya Hamburg ahimfie na me a medi dwumadi ebremu midinde nana ageni mboaten odomanko akirema otwam wahene kwabrasu obuati kumawu ado ahene banime ka akire ni mwacha oyi akwa banime na kumawu kodua kenten nananime etiefo memamu nyina monitio